na mame we die niente ne mame domain no ne mame ahyesa ne hyebre se ono no obedi na ade eye beye kuku no ono na obefa enti me de beye kuku ma ona umfa dia na je se umbume na ni America no umpasa obeje dia enye meku asay odiase enti nie hu ni patuntumu die odume uwia osande okose tumi bi ase seni adome no beye de ebeye ntem na wabrabo be se kura kopem se ne kuma beto ne yem se uni ade wa meto e die eyefo ena we se ne mamehwe ena de kasakasa bai kasakasa no ena efe de nkwa na wo kuru yem se ena wo so isa shawo nyama na oyen ende wo so oni oba ma be koda ensure say won say wenya omo ya yonkofo and ya yonko anye ntia we be fa yonko because ya to man and there's on obe nante na osuma fidie no na obetom no nya kwaku na okoji na baso bode omo ya yonkofo and ya yonko anye ntia we be fa yonko because ya to man and there's on obe nante na osuma fidie na obetom no nya kwaku na okoji na baso bode won kofa ni obo odua no ansel was anko last one 3 times ansel opo say ampa on obo odua odin show and yesi you have wo koya de na do 3 days show sunanya Omaima Mamina Tnas at the back Mystery TV so na Sadia Medical Matiasian Mystery TV aid me baby a yachese ye pese ye dom wesuko ehwe me ekoso ewusunsumu yemfie ni hu na nso tomi bi okwa ebeba honamani no sanko antia na ko e de aboan we yade a esi hu ni hu ye benkum ni ye nifa e wo bra ye tutu anamo e wo sa sunsun dumadi ni mu enti na Mystery TV aba enti se Mystery TV aba na ne waba na wo hwa ka hu se ne ba ye bebobo hu ni nyina no se bi anka wo a ebeka oba ana ewu nua bi enti ene ye de Mystery TV aba me a bi bedi ani no bi ane ejebrifa to mi atu e bo ase ni ye ko e be fa so e be bo abo aye ho e wo ho na sa bre de me kotonkra enche me ba ne ho bia me ba abedam ontwa me tonkra ba sisi ya abusiafo na yehia biwa na mene Prophet Dr. Abednego ena aba ye ba bebe eni na bia ma ye bebe no duabo titiriu ena ye pese ye be na duabo no egu akodo enti ene no ye be fa ne nkorabata ba ko ni ya hwe ekwa ye fa so a eba esunsan so a ewode mayen ene ne be bia eko editia ye we ene ade a ene ye ba behwe no ewo ha enti prof ye kan me mo akwa ba I want to say the radiasi yo na duabo mystery cases ni ade then na ye betimi esua e de afrim yo Father we thank you Eradi Yankopon ye da wase sabre ye papa obisa efa the mystery of ancestral cases ebi ni duabo ebi no so friend no me ebi no so friend gbese ena yewumu din ahoro ena yewumu ahoro a wodi eye duabo cases ye na no me nso ai no me nso no de ordinano ena kato so ana o kato abusu ebiso yes ordinano na eka eno no onye brebi eno so waye so akakura waye but ye woni a ye ena ye woni a ye ka okay enti enne no ye hwe ni ayeye ne ye di kan san ne abane aye kan so no Father we thank you everybody is said that was the mystery of ancestral cases fi a body asase na onyankopon ade bia obebo bia no obo papa no wabobone ena obebo kase cases atwam Isaiah 45 verse 7 o say me na mebo sum ena mebo bone ena mebo ai die dan
crisis and aduabɔ ne twam yo enti entwam ɛwɔ hɔ kɔpem sɛ wiase wie bɛba ni akɔ wura yase foforo no enti no ɛyɛ ade a ɛyɛ abɔde nome duabɔ ɛyɛ abɔde ne sɛ sɛ obi yɛ obi ade na anase onyankopɔn yɛyɛ na ade no kura no ɔbɔ yɛ dua onipa yɛ onyankopɔn ade no onyankopɔn di kan bɔ onipa dua no de we no de ɔdome sɛ ɛno yɛ nome nti ne bufu yɛ no ɔdome onipa nti ɔdome no ɔde wo hyɛ tumi bi nsa ɛno ne tumi ɔde hyɛ wo nsa sɛ ɔka saa abusudi ɔhaw ɔbrɛ amanneɛ ebi ne yarewa a ahyeta wɔ wiase ɛne nyinaa yɛ nome ɛna obi a okuta tumi no ɔno mostly no ɔdome a ɛyɛ very effective ɛna ɔnea okuta tumi nso ɔdome na ɔsan yɛ a ɛyɛ brutal mbadwa wagya sɛ sesei no ɔkae sɛ wo adewe bɛyɛ wo ɔwɔ tumi o waka ɛbɛyɛ effective na ɔsan yɛ biribi ka ho a ɛneɛ nkwa etwa so straight biribi bɛyɛ na yɛ a ɔbɛyɛ aka ɛyɛ o ɔyɛ ka ho a sɛ ɔfrɛ biribi di wɔakyi ka ho kyerɛ sɛ wɔ berɛ a ɛnsi wo yie waka no na wasan frɛ bosom aso sɛ nea mepɛɛ sɛ ɛnyɛ maɛnyɛ hɔ ma no na wasan de wadome o ɔno de ne tumi na ahoɔden adome o ɛne wasan de wahyɛ tumi foforɔ nso ɛnsa ɛna ebinom tumi ne kɔyɛ abosom bɛyɛ 5 6 7 tumi de wo nkoa kogya ɔkɔha nsɔn num nsu obi ekuta nti baabi a ɔbɛdu biara ɛnti ne saa asɛm ebi si maame bi wabɔ braa nye yie ɛna wɔde n'asɛm bae awurade yi da asɛm yɛbɛhwɛ a ɔsaman bi sɛ mengyaa ne na ngyaa no ɔkyerɛ wayɛ ame ɔyaw ne maame ma ne maame ewu te ne maame de ne hyɛ ɔsoro ɛne asase nsa na hwɛ tumi ɛwɔ soro na hwɛ tumi ɛwɔ asase nti hwan na obetumi agye wɔ firi ne nyina obi a na ɔgye sɛ ɔnyankopɔn pɛ ɛnti no asase nsa no ɛyɛ nsamanfo ne abosom ne ɛyi ahohombɔne nkuturu ɛna ɛsoro nso ewim otumfo nti obi bɛyɛ wo papa a ɛyɛ asɛm wɔn nti ɛyɛ saa na gye sɛ wo wohwehwɛ na wohu na wokɔ nso wokɔyɛ ho adeɛ nti wei no obi a obetumi ayɛ saa adwuma wei gye sɛ ne okuta soro ne fam okay ma yɛ mmra yo nsɛm bɛn ne yɛ a wɔn ne ka etimi yɛ wɔ ya sɛdeɛ wei wɔka sɛ ne maame ɛsɛ wadi n'atɛm ebi a wobɛhwɛ mu kura na atɛnidie no ɛnyɛ ne yɛboro so nanso ogyiri sɛ ɔyɛ ne ba na wabie n'ano wadi n'atɛm nti no ne bu afu wɔ ho ebi nso wɔ hɔ a wobɛhwɛ no na ɛyɛ n'adamfo a wɔne ne egoro anaa obi a ɔretwam saa nneɛma no yɛnhwɛ nsonsono yɛ ɛwɔ yo awurade nyankopɔn yɛ da wase nhyira nka wo de dara ansa na obi bɛdome wo no one either sɛ yɛatɔn yɛtɔn wɔ a nti wonam wɔ no woyɛ obi a yɛatɔn ɛna yɛsesa ohyɛberɛ nso a wotumi dume wo yɛsesa ohyɛberɛ wonyɛ ade papa da no ne kyerɛ sɛ nea wokra firi soro baeɛ no obi agye afi wɔ nsɛm nti yɛayɛ sɛ wo nenam hɔ kwante korɔ kɛkɛ kwaseade nkuto na woyɛ nti obiara tumi dume wo because adeɛ a woyɛ no ɛmfa kwan mu ɛnso bia ni na maame wei deɛ nea nti ne maame dume ne no ne maame ahyesa ne hyɛberɛ sɛ ɔno na obɛdi n'adeɛ ɛyɛ bɛyɛ kuku no ɔno na ɔbɛfa enti mede bɛyɛ kuku ma wo na ɔmfa deɛ a na ɛkyɛ sɛ ɔmbume
na ne America no pesa obeje dia enye memia meku asayo it is a asotwe a ode man asotwe ode mo nefa bayi kuku very good enti mra onyankopon ka kire Adam se mundi we but we de mundi na obonsam ma wokodi na je se ni onyame kan no nwamfa obuo ama onyankopon enti onyankopon de ahometo ni ebufuo na edume won se wo be ma wo be sam fifiri mo ba nso be koto awo so sa pe kwa wo be bre ni ade ni nyina wo se enu ye dume but what I say but one form mo anko se tumi bi nsa se ense won kumo what I say enti ni ehu ni patuntumo de odume uria o sande wo ko se tumi bi ase senya dume no be ye de ebeye ntem na wa bra bo be se kura kopem se ni kuma beto ni yem se oni no enu na je so suru kasa osuru bem yes na o se o ye bonitia obi a onyame bejo na o ye bonitia onyakobo ho anya bejo endi anga yen suru onyakobo mbom se onipa so senso obi anka ase ya na ya dwene nkoho si ebesuru nyame atwa wonipa yo sane ni ankese se onipa suru onyankopon sin onipa because oye bonitia onipa gwan ko erade ho onu ni gwan kobia na onyame aiden achew because onu na tume duabo suru ni fem eni papa nsira ewo no ento onu no kase engineer enso enye de ejina enti na so onyame ka na wo onu a obechew no ka no wenti a wan na beje obiom hore de Matias na ma yemra onipa dasani se de otie onipa dasani wa bufuo na nabufuo no so ekoduru baabi a sabe na eje adamo enwenti na yehu nomie eni duaboi na yebeden eni yefrisa esu eni ban ni se na nipa no bebo odua no ana obetume o na ne buafu na den ma ebufu ni bai sentina because ona ye se eden na kofa ba etia na ye koduru sa pepenso no yo se pemfo ebu bebse bibi anko kam papa enya cherele ni opese wonye no wan ya se onuso de bumfu okay my yenhwe yo opeso odi bayi kuku mami yo mi amede me hono ade ne mu odu se me enti me se me nsoa ana mempe ebi amafa ebuo kwan so akere se ma me ade we die mi ntimi wo se da bi da etwa de twa se wo soa ano why na ama ne buafu kan ne why na eso do me yo enti esan se wonni mu nti obeso wahwe se obeka kasabi obeya dibia nene ye ne na brabo ne kasa no be ma wo obubefu edikai na obeka kasabi a obeka na ese wani atranton wakaseti a omame wakaseti a papa wakaseti a wadamfo wakaseti a oyonko eso no na wesum fidie no na wo ai de watom achew enya chew penso there there's no return dia fe ma yenhwe yo wonwa eyen na wona etie yen yo ebi amabrabo se de na me bo no ensese bi abam ensese abam no nso mi hu menti ase ebi a oni ni tie yen ohwe yen ewo se na dwena baso se eba ne sa okwan be no be fa so ehu se bi a no mi a na eduabo na edimachi ayo uno hu se wate wadua baso kura eso kai se wo ABC ni se emayo adamfo yonkofo ena em se akasakasa obako koto ade no so ade wa meto ide eyefo ena we se ne mamehwe ena de kasakasa bai kasakasa no ena fe de onkwa na wo kuru nyem sa ena wo so isa shawo nyama na oye no ende wo so ono ba mabe koda ensure say
won se wanya abufuo dia baby akodu denti na obaako ya ton obaako am obaako omo ya yonkofo and ya yonko anye ntia we be fa yonko because ya ton man and there's on obe nante na osumafidie no na obetom no nya kwankun na okoje na baso bode ante yonkofo bi ho abrabo bi ho ebuso bi ho enamfo bi ho onua bi ho onu nua be nam so sonson ya ton na mo ante na ababa na kai say odia oni iseme ya sha odia ene na oni obema bi ada oyefunu be hye na onu so nim se we ni wokun yes na we ni oni ni kunu ni ho utie na wo so kofo bi oni ni kunu ni ho ena akoto ade na odi yi na yi na is una wokun na okoka wakate so ya sha odia ene obema bi a wo so ni ne bakoda no oyefunu be hye nsu we se na etibia no wokun onukuru be da na onukuru da onukuru ko da watomra so bi a shawodi a sa shawo no be makoda say ye nekuro say obema yes and I say o ya shawodi a and ye won so say nya apa so ne demo den su ti no fi won wa ya for 6 years as on by never day ka hom be ye ansere and ye hu so answer no ka jem so won ko bisa na dafum enukura bra ye bra wo quite 3 times by 3 months no ntiase one person better so no wa bonidua enso no why enso no why ye be hwe wonu so na ebusuafo aton no ama na damfo denti na anu ekuro denti ebeye a we so ojibi no mfambo ebusua na wonkum nsen no ono mpese oji eno mpese obedi de be mo adamfo oyo beifo na wabo dua na nkasa de ne beye a support dua hey anti tamo afede wo ya ansede be ma okwo baby a edensu no konfuno ena konfuno kante hey mame anka nche won se na wadua breas na sofu ko chiro ha no onyame nshira won kofa ni obo dua no answer was uncle last one 3 times answer or put say ampa on no boduan or din show and yes you have walk ya didn't do 3 days show sunanya antino duabono eye ensohwe a ukotom unya kotom a uboa won bejira utum kwa enti wo se duabo a eni njira so enye adwuma enti se ewo njira so kuto de be ye adwuma ne sense e bo dua na wo njira so enti a wo bo dua fi se ne bo afu yo ne ono tete o de down ma je what you say o tete o de down enti watum okay yemfa ne se ye de ready yemfa to se me ene bi obi didi mi na ho a na ma chen se dua wo boy ye de besre wa dan ne ma me odan ne be ye ya yo entino bibia no oji unfum sutum wo ya de bi no ni pansa dia wo ye nyepe no oji unfum su atum enkopre kakabembe ona mpese obesi su ye isa pepe ya na akoye nchinyua bi a woni gire se dua bono kura bi eni enti wabom dua me come baby asemi say no need the fool die for want of wisdom or kwasia owu abra oni nyansa nobody what you say oh ade a oye ni wa anye ni ye because onya ya ade bi na nipa na pepe ebufu ewura nipa straight and ebufu ewura nipa ne pe no say ade a oye wa anye ni ye you have to regret and compensate and just say so be the one say now so that they will remove that answer ebufu kesi no me no wo yi free ho enti no onya kaya ba abre tumi na oposo ye duma no abre nas enti no se nsukura no sa anasa osan reverse osan kabimu a na chese adena no abras
na spirit kono tumi ko abewura no entube ye adwuma se no be na mo wo de nsuo ne krese ni ade se nguso I say Jashi was a cover press crazy the petrol there. Egusu. Obi Buefu. Now some question of Bufuson to me every. I didn't so we're proud crowded at that. I was here for near Yedi Hunkomwe, a year no me any dria wa, a binimo dear before any tea and a year. Nania ye pesi bisane say Obodriani we are. Why ya bo Driano? Se woji tum se you dua me abomi ese se hwa na wo sesa obetimi asesa ma ayeyi o ma ye hwe abufu a ye namfofo ye ne ye maame ye papa na ye busua ye wom a itimi ma abufu no ekoduru sa pempenso no ha na ye ka ho asem enti se abufu ba den na ese se ye sanka abufu ba ese se nyane buafu no wa tumbra ama wama obi buafu no wo na ese obre o jumfu sotu wo wa anu as na ebufu na aba wo weso no e confirm se me fa ayankofo edie ya yo asha ase no oba akoro de no nim se bia oni ni di akoro mo entino wa mfa ne se aduabo no betumanya no but when should they work candidate obetimi akokasa asem no you say I didn't so work candidate but when I genuine fun so antum say okay me pacho o dey me pacho fache what you say yes na o prin na kuma entumi ye mehwe entumi ye o hwe no wanya candidate because wo se me ya shawo and say maybe ya shawo dia and the one so no na ne be me bia anda itinka hono ano akosia we dey o go mo enu no nipa ntene ho ase no me dasi nyamishra obi starting bufu no starting the provocation bape anti say okay say so when you insult no waka waya no so no ya shawo right what you say no say me ya shawo dia ene hwe na wo no obema bi angoda na mo wo no obema bi dadia ensure we ehwa no wo so san ko fa ko sua kwa e de ka ho gba ano hwe sugu o kira aya onkuta beye kura bibieso ano ni pa ni obefo ana kosua na ya na ye bono ya na ase de sai yo kosua no eye quantity ska quantity no mra onyankopon bo adasa ene motia ne ahohom trai na sika wodi ene kosua so bokosua na otuaka se je akatua na ko ye yes ti kosua eska ama boso ndi ayo wa honhom bi o ha wo musika yes akosua na kosua ba ko do you know how much it costs billions of cities kosua ba ko pe endo unim obo ba ko usika wo wiase oba esaska ko to be ntosa kosua ndi so wo disaska ne tua dia wo usika be na wo boy kosua se mo ni mo kosua eska quantity na ska ye ahohom no ye from no a ye no nante ahohom both invisible so no sika wodi e kosua enti obedi bo ye de no kosua ni ba kosua ba ko so billions of cities to a tria ba ko no kosua ba ko mienu miensa due ene na ayeka enti kosua no na bo tria ka o the sky tria and sika dey we no no wasama o da de ensuaka ho je ai eye abusiafo afi ya hwe abufu a ede duabo eba na fe yenko okwan afa so a se duabo ni nya obi a okwan ben no befa so obehu na watimi ati akire se bia me ko aso esi ho de makwa akopere eyo o se enya yesape esisi waso because
onya boy ba kan tete no obeko Nyankopon ho a ye fa asase so ye nko soro direct. That's right. Well, ebedu mi ye be chere some mysteries. Sentina ye was said. Kan tete no opese opo Nyankopon ho a o fa asase so. Na asase so obefa ne so a this o ma asase bi. Ebi obe ye afura koko nsa Fanta masa no mu na de masa ase na asase so de ama esoro o de man frama akoso na soro age na soro so de akoma Onyankopon sana fe kwan na bi sana fe kwan na bi entino kan tete no a Yesu mbaye na poso ko Onyankopon asa answer osoro nso de as adebema obi a odefa the whole nature soro no na soro so de abema asase answer asase de amaduaba aduane ne ade sa na nsuo answer na wode aide antina onya boy no watua ode ama asase dia ebi a opese nsuo enyewa ebi ode ama atanda apraga ana ode ama agiram ode ama mframa na mframa so de ko nso toy ku fam aboa dem nso bia nso ni wa beto a engu nso bi mu na wo kase ya na esisi aso duabo ni mu na esi aso ana wo dua no na oma awiefre ba mu a enye wadwe kura so obedwene saade mo eyese wa repeat esisi waso no says we no onya chirewa na we si waso onya chirewa says insu we tumetu a e bo be chirewa bi a insu no started to eyiri a na wonso yiri nti e ba be chirewa enye somo a e be yo say yare what I say who direct straight say yeduabo e ba be ono fu yare we malaria I say what you I say nti e be ma wo refi say yeduabo nti tama obo say yeduabo na ka uwu na eba awiefre na ya na isunsuanso bi wo ho a ebia ebeba wadwene mu ana eno no obi okuta eni ya yekuta ye sadwuman ye na ye wo baba ye behu ena ye wo sign bi wo ho a ebia ho nso ma kire wo nipa a won aboni de wode ne ma nsuo no obesate ahoho enti se nsuo ni to nsuo no awiwo a ebia wo bo na nsuo no awiwo enti enkosi na hia nsuo beto ti se nsuo no awiwo a obewiwo no enti nsuo no gusu yiri no na wo so yiri na wo so no hyew no ofele enti ebeyo sa tita unbeko doctor obeko hospital pani ni ade ebi kwara ehia pani se esusumo ade enti tamo a nia obowani a obehu se eyeduabo no na wo tano no aben enti se wine ye no fast na osofo trofo be fo musufu duefo a menimo won akodi trofo sika se okoda ne dua obeto akoma honhom yi no o say you cannot serve two masters ye wa sofo bebe won man trofo ewu so okoda ne dua osofo o da minipa okoda ne dua can you serve two masters won akoda ne dua man trofo na ewu na wono woni mudie a won timi Daniel na sa tru so ko bompa manipa ha ma yenhwe die yo duabo ene mpaye bo no won tuntua so bi ana o sa nipa no ko bompa o tumi a we call working miracle power no wo so wo power ni bi a wo kasa wo de no tumi kokoya de ekire we de na efiri ho ko now we need working miracle power. Oh, say working miracle power. Enye empire obebo no wa no keke. Working ye empire ye bo ni anu keke wo. Ene na sofo no kusu ye dada microphone. Ene ye working miracle power. Eye tumi a no Yakobon said that the microphone a ye kuta. Okay. Enu no straight menya ye ade na e ba wo so straight. Ene ye wo normal
normal prayer and no waka keke and this I so biaba okomo no and na Yesu kan no oh kona come na one man eduane oba me obiaba ne ho da ho award no oh kona ho be one man ntoma ne ho be hia no and you obi e so man atade you obi e so man eduane so I just say and you obi e no o di ade be bogura no pre any working miracle power no ade be fi mu ko gura nipa no enti no say we did you so anu maduro ne want to me sign at once na just a spirit 13 mu wo die na ko gura no enti wo die ni wura na ono ne die na e hye hobo so baye no gina fio wo do bi bai na wa tu maduro tu pe pa ne kon ne owu obia nim se wo enti ade ne meso e bai pe na meso sorry enti bi me sabo no ba pe na de ne twi ba me na so me kon na meso mi ya ade no na yi pe me straight baby a otutu pe me mom ko kum ni ba so ma de ko straight obi na ababa bi no ne mame mo ba sorry o ba sorry na driver bi ko pe no e no ko di ne ko bosomfo ni ye forget e na ne mame be bo amane so me ba ne nko school na ya ko se driver bi ho e na me so o pe so wa na driver ne ho ade e na driver ne so de me ko bosomfo no ho bosomfo no me ma wo kire ne bosom ogu da dem 3 days driver ne de me ko se me hwe me pese me say ni girlfriend to de me ko ma bosom na bosom no fo no so ko to go so apoti so abi ogu da dem 3 days just be here sunsun chia yo say e won ni bi ankoye bi say djuma we on ni spirit power bi ankoye because we be try but what you say driver no akọ de me ko bosom fo no say e me say aye odi eduru aye get ni get ampanso bosomfo no so djuma odi ni ba teacher again ama driver and they say get no on post school say na adwene wo driver ne school there be and we no person prove say ina ni sa osofo what you say and to be so say men children say man pass man nothing pass God owuda dem 3 days ba ko de won tutu pe me ya de straight forward na me hu sa de so yi straight kokunu bosofon kokunu straight papa ye sunsumo dio ade ye guso ke enya gro ne ye guso dio ya ka ana ye sunsumo ne ye ka onye na mani dia o hwe ye o tie ye na enhu se ane ma ye kan nyina ye sunsumo ne ye enne person to say ya dia e wo ho se ne ne de medical ka se e wo ho enya de ni ho se ni ho anke ni di nti wo ho na wo di ni de na wo ho nti se wo hwe na ye sunsumo ade a se so to bo ase unsense ma mi bi se nyina no maybe said do baby or one ma ko so adenti minim se sunsumu ne ma ne ye enti se me di nidie e ma sunsumu no hu so ne a wo kan o kama wo a wo hwe me na ate ase na se bi na eye wo a watimi afa kwampa no so ama wo ato ye mfa ne se obi eyen yo de ye kan ebi adinu na so esi na so ye kan ya na dwena ba ne ko so onye de ayo se una obeje mfomso atum what I say oguso hunhunu na wako na mpa nwehu ese okọ obi a onu so kutabi mi okutabi na ese okọ ne ho no be de hu bi enipa be mi ensa na abara dwimu no be de hu se we ni ne ese me kọ ne ayo enna me che se ye wasofo atrofo ho so koda ne dua obekum ofri right only spirit working miracle power and the Bible school no wako obebon pa ma otrara je osika ai na bosom spirit ko achiro kura onim say ye ba ko mienu miensa ai na bosom kunu so say ye owansan opete okraman ejiramoa ochirebe onim bajo waja say and the Bible school wako no pani bibia dia obako to nyam so koto botokura koto camelio koto se otu ana nsuo ne kumufri ato achire what I say and the war and also ofisha obehu na ese osori ko hwe say ade ye na ye gusu kai prophet Abednego his minister of Christ and the dispenser of the mystery of the kingdom of God
pacho me man koto spirit bia o man ne we me ne wo fe na beduru eduru so je ko na so ko ye adwuma what you say enti no wo fe na ko pe boso so me de no bo boso enti no wo ohunhunu ogusu ye wakoso to wato eduru enye ya so hwehwe obi a betini aye o betuma ye adwuma what ya na ya sem no fi say you say nenida so na say ayo say no say mo so ahonhon nyina ahwe ewurade akasa na makwan say mo so ahonhon nyina ahwe na fi ewurade a wo behu eja wakobe mienu miensa de da ne kwa ne da yo na dwuna ye ne ketseme ne sa pepepe ente ebo awe fe de mabre obi ubewu mabre wo wiase fatu team beye bosom we call no retreat no surrender never despair beye bosom ahonhomboni no retreat no surrender never despair bosom ne kumanton yem before ne kumanton yem o nipa born for ahonhom one kumanton yem because adechi wo se won ye ne a wo mo pe a wo hu so ye de eto na ono ni oye mbre ya wo so wabre umbajo what you say o se mun so ahonhom na hwe enti wako honhom we wako manamo kremo we wa san sorry ko wa o yare se wabre na se okoye ne we aduru e de man na anye no enti aye ne bibibi se wo ko ni mu ana omra ndachi ha ne ya na eye ya kakra wo ayarefo ni bi ho mo eye no kware odinsini bi bai odinsini de ne yo obubu no ne na oria wo fam yo everybody is how it also for o ha ho emye no mai nsa ne iri otoso mienu me na meju nso go ne bosom ne so nte bosom no ho ade enti no ma sai ne we medebra ne ade egu bosom ne so papa no so pemba na ompemba nka wo do beto so mienu o yere first one ena wo na o ye second one but wo do by the also on poor babia ena wo wa second one no so opemba enti wo de kire no so papa ede na se ono yire second one no asem so yo no mu kuntokwa ni ade ne kura asem so ono an wa kire obusu enti no two things either se obeja obusu now what trans wanyankwa ye besa asaw yare but obeja obusu na wanyankwa trans ana obeso obusu na wo Osùn zo no na kwaje e so no na dia enti wo ka so onya ntina sena aye ne bibibi pe se ono anu wakoje e na odididi so no so sayare enti o obeyere kura otube sayare no waja je wa asama abros na no so na odididi enti atro ni nada na enti so beja en wa trase and also I no kware de obeka boso ndo ntume njai na won sa ne yare won sa yare so onso niska ene na ebebo anu se ono yere nko e ba ko na bona manye so pa de chewo na de gode o hono mo hwe njai na fe unya ska wa be sa ho yare eno so ontiase ya ka hwehwehwehwe also ntiase ene na oyire seka wan so de ontume ware no also be ka je nso onko ene na papa kope ska na mom so se o mema ho ayede kakra ene ye na ne ho ye de kakra the corporate duma foforo ye na onye ska obesa ho yare na nkoye bosum na akoye bosum no dia bosum no ojira we bosum na hu asase yire ina bosum no so we hu bosum ni ho asa na be fon ba joso kuso nde se bosum no ne be ye why no is strong se be ye ne strong be ne strong se bosum te sa bosum no e yakura also bosum na na ma chi o me se na na bia ya aboa
abosom na odi insane man okochia no wa hunu da wonim nana yes ye nim wo enti ye ka ne ye hu ne ate ne di ho adanse me say papa bosom na osom no we ayo wo ketwa what you say bosom we ketwa we ayo wo na nyowo a oye python ye wo owo mo wo ye wo python ye wo nini ye wo chirebe ye wo we enti we na wo koje no dakpata onka oda odi enti se dakpata na odi ye djuma ne dia bosom be fu obi o wa hoden no so betima ago los onka se de no adun so guso enti no adun so aguso no enti na okoma na umanisa usumu no oye dakpata nka ana utia ne na machi o awo yehu ade mehwefo na hwere hiam usumo wo papa wajimi na bia yo aboa me ne wo mo na nte me ne mo abusum bia oye na bia nkodwa tutum bia oya aboa sa na me Ewurade seni antiase familiar spirit they are all animals na watchro say onipa honhom beto aboa ne so enti Mikuta, the spirit of the Lord, right. And I have the power and authority, dominion. Also, but ye shall receive power. After that, the Holy Ghost is come upon you. The power is dominion. So I dominate. I have the power over the topics. I apply the legba voodoo. Mami watakwa to. I have omina more. Yeah. And say no. We person power. I can't be the first one. So what? Yo. I know they say Obeba Abehu Radi. What you say? Obeba Otuase, the Kingdom of God ministry. Right. Yeah, sorry. I'm not saying to make church. Maybe I'm sorry. But you. Yo. And sorry. Me sorry. Oba and sorry. You to me. Yes. Timmy sorry. Mama say me sorry. What you say? Hey, Oba, you better. And the actual say, penny wo a bit of BH, Groby warrior, Groby was a bit. Man pass man, nothing pass God. What I say? Anti Papa Bosofono Okowi. So, you so want to me die until I saw Coma or one son, not by Minnesota, no bedroom so go one so. No one at the phone so I will teach her. Also could have bosom down by 4 Joseph Gubusun. Ayo, so what you say, who to me now, a Kutawa or the Babuan, Isha. Me no make catch it over. So the chair, and you were found. Suffer, right. What was anything? I was here for you, Raboni Spiritual Research Center, and now ye come one seminar. Na say, oh, Peppa, a year, Uraku. I do a jury and so on. And I say, what to answer, and Sana, Prophet Dr. Abednego, no Hunua, and near how be say ye do a bo, say ye no me, said there were Bushiemu, say so a decroso, ampo, a year anchor, or better of Pampa, or fast one, leaning our bedroom, and the amount say, I know any dear can. There's a no near dear can so dear, and you're not a no crown. Ebetimi asesano ama ayeyi ha ene ye pese munyanti ase ne mo hu se ene ekono dia ene na etwa se yitimi fa sa akwan no so na emo no ebi ana sa abre wo pese wo be frɛ no na nadi nkoma number na ba television na se nanso enam se aso ya aso nti no be pese me boso na eka wotrim number de di kan no 020 859 9576 020 859 9576 and at the etoso no ye 027 897 7215 027 897 7215 na ofrena Prophet Dr. Abednego obeje woso na ne ese kubi eka ya yentimi aka na wo adwene mu no obisa no obeyiwa no na wo de atwatia ye be sore na de na de twato yo ni e de twato no se eni a chenje o wiase asemo ye kan
eni echinje adibia enidin eniho ena ni eniho nso enidin na bra edin aba amra onyankopon bo bribia odi kire onipa se tunidin na nia obeka no eno na mewurade mefo aso enti once a edin na ba na de ne yeden ewo ho enti ni echinje wo wiase ene ma obonsumfu yo ebufu ankasan eye spirit woka bufu a eye to me kase se de bia me kase ebufu to se wabodem tie bisa papa ebufu ye honhom bi enya ba ono de oba obaye na adwuma se ye papa eye bono gbungbangban se ebiribia bodam tia no ye de oko ento so bia bufu na hwehwe to me pen why wapra na ajo na ko di achinje mrantie ni behu sa eno na prank crofo bebre because they have to accept their fault so they won't from sutum nipa na buafu se sia ni obeka bia eyoja yes o di achinje asemato so to make say I am sorry aya what do the doom no na nipa ntumi nkante nipa ko daade mu anti ade oyaw to be mbre no wase enti bebre bedu bebe no sa I am sorry no ntumi nkante na ni nyama nyina na no na baba be frɛ me osofo be 2 years ni me bufu yi ya me ku no se me nware bi o me se sa me nyama no afi de oba ho no wa ye enti me srɛ na ka kyerɛ no onsan fa membra afere bufu ne kofam eso sampani kunu no obimu ebufonu confirm o sampani sa adamo na bese rajire aba entino me pacho enye chinje owiase onyame nchira ahwefo no onyame nkai ho mu nso a mo ba na mo wo ayaresamu gusubo mpai ye de mu nyina hye mpabom awurade ba mpabo no watie onyame betie obi ampabo na ogusu tie obi ampabo maako na Jesus Christ di onyankopon di enye chinje mobin dada believe God for wonders. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now forevermore. Amen. I will say for mystery of mysteries and mobiti ewo mystery TV so na yedemasi na adomdum ya na watwese de ye besamba ye ba foforo ho ye de bebro mamu nyina moni hwe o